Internet, your war, a chelia bam, you be the money pass on Kwa. And then another man you have your friend. Now, yet, a mouth. I have been our children who are traveling. A poor be Abaswa, Omia, Omudi, Omunfi, you are a trouble. Now, I said a poor and feared you and Papa and Simuda. Bibia and Simuda, a poor Kosra, but the June. It's a poor for Shamua. Almost say, and now, Nana Akosomo person, where you be fair, our Ghana. Now, Yababuano. I have no also person who share and now no follow any munyam. It's an Akosomo who's armed when you have and you can share the 70 and I hear the next sample. Now, I owe Titrania or that Watford the Punano. I hear Mr. Gray Charles Ochre. Oh, aha, I hear Chedia Cassia, I brand you. Obra, now Obra Magic. Go find some work as here in Shiana. We have Papaya and who do you? Not a crocus here, what's Yama or Maya Benya in Field. I hear Mr. Ochre. With the ability and Yamaka Clear was one, I was like I'm Ken Canchel. Into the millennium to look fear. No mamma made in Satos. Now walking kind. Into Watford for sale. Would you my power went to a wood? Or the way show when you young. I would Yami Oba Yami who yes, amen. Now, you're here and sign. Yes, about for already dry and it is a whole yard here. Now will be on Wabam to me. Now, I hear Papa, me the body be. Or quite what for the who said there be a sanctified and improved her. Yes, was until the cover be a kind of doing. I had to say, especially a flatter. Baby and Tetia will be a Bomunica, no Marco Buano. It was an almost at Nasi. Now open Tetia, no Waka Buano. It was the starting field, I had a hall. And what you or Buano, or Snatch, into maybe doing what you said there. I had a papaya. I fear you see me. Omega said, what you have worked with Puna dear. Now I was a son to Puna. It's one born of Wahina and Casa. Am I in our last 2 weeks? Or more call what for? Or who be a seer? A dapia so a dapia day. Sanadian Kamwa and I didn't cast one penny. And a new pack of your own woman, or my cannot, the Babasso. But the young young force of the young tired impunity. It's a yet Nana up here than car. One year as an anayre dine at your boa. Whether Nana and you see you to us, and in you, come on and make a crowd woman cabinet dead. Isaac, and another never.
atuo na no a abegu si madam nyina ase sɛ mo akrate na me pause we madam nyina ase na me nhyira mo na na agofie ha me pa chao dumandie bi enti de ba ha na me pesa me simo nyina asa e braso nananom ani panyifo a mohia ha eya asabo man dumandie bi esi nana Nyantakyi na aso sɛ wɔbɛpoa saa man no na wɔnya library ama wɔn na wɔn atumi asua adeɛ akɔ ne mu sɛ wɔhwɛ Bible mu a Nyankopɔn no na ne adesua ho etu wɔsɛ wɔn twerɛtwerɛ n'asɛm no mu baabiara wɔ fie na abere nyinaa wɔn atena kyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ enti nana pɛ sɛ ɛnɛ dwumadie yɛase yɛboa no wɔtene kɔsi library ɛma asabofoɔ enti dwumadie yi yɛwɔ yɛ nua baako a ɔdaa no a wɔbɛboa ama dwumadie yi adi yie enti yɛnkyɛn yɛnsɛ brɛ no mɛto nsa frɛ ɔsɔfoɔ sisi akorɔkorɔ sɛ firi bi no ɔtɔbɔ nsɛ ɛbrɛ a wɔbae ɔsɔfoɔ ampɔfo asante kɔtɔkɔ seye aramunya bibi ni ana bese asante kɔtɔkɔ seye asante kɔtɔkɔ ye asante kɔtɔkɔ Nana, ansana yebeti sa tumaya akan. Me pesa wo ka bibi kakra e de kire. Wo manfo a wato sa afra wo no a. Wo maba be fia emu se omo meboa wo. Na yetumi empagya eye library efasi wo e masago. Nana akwanya kasa ka bibi kire. Ago asante kotoko seye asante kotoko ye asante kotoko ye Choba na say ni braba na adofo amohia Davida se metumi sa efre atitire ni aninti esa me ya bibia sanya musi bom kutu na mo ban in fact mo basa na me kra ani age na saa de wenti na Akosomo me to me ho so se eye adafo mo do me ko me kwaji enhira onyame mu sa library a me kosi obi bia ne taku ne sempoa ne dama ebeba mu no menim so onyame ema na wura mu enweda ene say so kwatro konkrumu a Yesu yakusa ne nkrofo asɛmbi wase tamana ekom de me mama aduane ani me ho da daga mama taale anhye na obubu ase ne se yawura abraba na ho beda adaga ya hu abraba na ekom de wa ya hu wase sane mo anya amamu nua mo no na mo anya amame ni
nyinaa ɛne sɛ ɛnkamfo asɛ ɛyɛ Ghana da bia meka sɛ me a meka sɛ yɛwo me a me started school me first nursery koraa me kɔ me St. Peter's na me da boarding house ɛso so no sabe eduru mmele bi no na ɛnɔma bi mu wɔ den minim Ghana asetena mɔsɛm nyinaa ne sɛ sɛ ɔba aborɔkyerɛ a ɛte sɛ Nyankopɔn ɛde wakɔ heaven ketewa bi yɛkura yɛte yɛde mmereke wokɔtɔ mmereke a yɛde atere na ɛbobɔ mmereke America na yɛde atere atwa ɛde ama wo sɛ wokɔtɔ saidi a yɛde atere ɛna tete saidi ɛso kurom ya sɛ mpɔ wonya adwuma mpo daa baabi a bɛdu biara milk ɛyɛ common saidi ɛyɛ common ɛtumi da bia meka sɛ asase a Nyankopɔn sɛ ɛwoɔ ne asikyerɛ wɔ so no ɛne kuro yi me nua no sɛ Nyankopɔn de abɛdu kurom ya amom yɛwura mfi yɛn nkyifoɔ deɛ nti a yɛbaa ha na adua ne yɛaforɔ aduaba na ɛwɔ dua yi so yi mesra mo yɛbɛte bi ne yɛde aboa yɛn kyirima na ɔmo wɔ efie no ɛyɛ asante nko ɛne yɛyɛ program yi a yɛyɛ ɔmo boa bebree yɛ ɔhema bi ɛwɔ yɛn mu na me na kasa ada me bɔ me ani so ade hu kyerɛ no wɔsenana me ma reading books for 2005 momfa kɔ bie library no obi timi frɛ me no waka me boa sei minim sɛ ɛnyɛ ɔmo kɔn de pension na sɛdeɛ ɛnɛ mani so ade hu sɛ ne nyinaa yɛ kabo ne yɛsi library ma asaabo na akora bi bɔ akɔtena mu na osua deɛ a ɛho nsusuaso ne nhyira aba me na wɔ so sɛdeɛ yɛaba asase a ɛwɔ ne asikyerɛ wɔ so mesrɛ mo mada wɔ ma ɛtuma me so ade hu no menim sɛ adɔfo a mowɔ ha mo nyinaa ɛnɛ mo ne me bɛkyɛ ɛti meda mo ase mede ma nɔge ɛsia mo piano pepa bɛkyerɛ ase dede wɔ fie a ɛkyerɛ wɔ mfimfini moma yɛdede no kɔfɔ kakra ɛma yɛn dede no obiara ne dintire a yɛwɔ ha yɛbɛtoa no sesɛm yɛkɔ straight ne yɛbɔ kyɛ sɛ dintire wɔ ha ɛne yɛkɔ akɔtwe ɛne nti menim sɛ obiara a wɔ ha biara soso no wonya invite anaa yɛto yɛn nsa ɛfrɛ wo enti wonim botaeɛ a ɛnti ɛnɛ yɛhyia mu ha mepɛ sɛ dede no botaeɛ a ɛnti yɛtwa ahyia ha kɛseɛ ɛne deɛ yɛyɛ enti sɛ anigyeɛ bɛkɔ so koraa no a woma dede no mmra fam ɛnsa no deɛ yɛdi ka atere ho dada mede cross na teɛ ho ɛwɔ akyire hɔ nanso so dede no deɛ yɛte ho na nka ho enti moma no mmra fam kakra ma yɛ amen hallelujah ɛnio aha deɛ cross na sɛbɛn nanso so ɛnyɛ asɔre fie deɛ baa ɛne nti dwumadie ɛne sɛ obiara ɛsɛ sɛ wotumi affect wo generation na deɛ ka affect generation a ɛnyɛ obusuafo nko a obi wɔ hɔ a wɔsɛ maboa me busua maboa me fie maboa me nua yɛka sɛ obi aboa obi a dodoɔ no yɛa na ɛyɛ nnuafoɔ ɛne abusua